Gomo Central Mrashebedwani Kwame Asare Ben adodo nanim no A+. Edenkrata koma speaker ura Aban Babin say 1 year. Na nka ebeye tiwa East. Omrashebedwani Abena Osei Asare wonyini free associate chairperson Emma Public Accounts Committee. Ninchemu ene. Mrashebedwani ya wojina mu Emma wona Gomo Central Kwame Asare Ben ni padodo na enem ne se A+ oda de sranwoma akwakoto Mrashebedwafie chiame Aban Babin enemo wo sere no wese Mrashebedwani a wojina ma wona tiwa East Abena Osei Asare ya oye chairperson Emma Public Accounts Committee wonje se de brane influence won krata bia odekoto Mrashebedwafie chiame enemo November bosumeda na etoso emiensa fimpenu aduonu enom ne emo no A+ echire mu ese esan sedi Abena Osei Asare wosifadi ne juma emre bia na oyo oswafa bi de echira na ohwe oman Ghana sika sem so ni nteno amajumadi amprempren wo di se chairperson ma Public Accounts Committee no etosini na sedie na wosifa eben kanesofo a no hwe oman Ghana esika sem so kenofo wiata no ne no ye adwuma ebom no emen na adwuma a wodi ne nyina no asembisa eba ho eba saa ne soso na emomafo no mugidi omo no mu no ehihim anso wono mu a osanso de kwadu ebo etiwa is won Mrashebedwani se Reverend Amishada ewusu amu aya wono Commissioner General Emma Ghana Revenue Authority wotana chipa eye na nam sort na chitaye man ne nteno eno krampo chiro ne kura Abena Osei Asare etiwa is won Mrashebedwani no etie eno nti ode to Mrashebedwafie chiame ne mu sentempa won ho fa hye ngu akwemu se de be ya de bra wo mo adiama no Emma ne chair Public Accounts Committee no obeji different nsem